menkai wo se Kel brands ekura me mu abrane Kel 360 toothpaste we eye paste shronko a wo di twitwiri wo se a ema wo se no ahoden na niema ekoyie mu papa bibia begina brand ama wa na se wo se we use Kel 360 toothpaste ukodwa ma so na o paste papa ahodi wo mu a mesro tobi enkwada no Kel enyi wo mu enfri mo se Kel Kids toothpaste nso aba we strawberry flavor de nti amesre no me ma no ho ye ni o se ma ye Kel Kids toothpaste nti eno wa no wo mo ade twitwiri wo mo se efri ne nkwada brema wo nyine ma ne paste ye papa won fa twitwiri ne se ne ma ne se no hoden na nanum enya kama wontimi nsere ewo enipam efri akwada wanya mfinhia miedu kwa kan mfinhia nsia no wo mo nso ede eno no bebo mo ho ba nso mo pentofe ene drink esichire kakra wo mo no etima paste papa entimi wo mo anum ena afa Kel Chaco toothpaste nso ho we ye yankase ye bidie ena mpanimfo de afra ye sa paste no enka ne no ne de bidie efra brodua ne de twitwie se ayatena kurase kakra no se wanya nkra de dua twitwi se no bepu ahura na se wo de ne ye brodua body tray body tray na de atwusia utwidru ba bia na yaka atwe se yibidie na reka ho ena na pai wo se ma ne ye fita ne name mpanimfo de afa ba efo kwa so wo de Kel Chaco toothpaste aba ya betima frem mpanimfo no wagye mu enchiremu ana so pedodo atu a 0593 809227 and 0246 8657